Eric Bedu eyo panyini ba ko bo ne homoden pa ebo manfo ye won potem ho nanam ne nsaso ama free health screening stronko akoso ho na djumadi no ase no e na doctor fo mpanimfo de afutuo magana fo se enuane a ye nhye da nimu no kwasi broni aduane de anwanko ade spices nko ane twon we na ye yakono no ye hwe ne ye ntwe ho firi ye ni yankasa ye mem nkontom ni nuane ahodo bi a ahode wom na yade bi atumi apare. Family physician specialist our International Maritime Hospital Wotema Dr. Chambuatin Eddie Afutu Amagana fo nyina se wo mo nan yentintia e wa sabia na won hwehwe wo mpom ehu de ha won na wotumi etu ho na amontem na wotumi ayimpetu enso akwa. Dr. Eden Sembu etudwa e wo bra owura Eric Bedu eye apomden hwehwemu edema nimpa be sa apem ne akire e wa Assin Fosu. Apomden adwumefo be ye wo ha finkran baaye no e be hwe won e wo sikire yade woni ewo mujabroso woni ewo ni yade woni ewo mubuye yade stroke na afi ya doma hodo pia etade mpetuwo ba enti screening ni ayeye ehun faso ne se wo yare bi sha wo ho na wonim se sha wo ho a oba ye check a ye be hu. The whole reason is say yare sha wo ho a sometimes ma wo symptoms bibi ti se mojamroso etimi be sha wo ho wonya atinka bia oti krampo mpai wo obo ho so esiche yare wo ne so wonya atinka bia so nam ho na esiche no e wo sure sa na BP no e wo sure sa etimi kofa stroke bro etimi ko ha wakoma etimi ko ha wo kidneys e ha wani enti sa nyama we nyina e wo ha na e wa amanfo ho na e di omo hwamo esusu na omo te ho omo nim ho hwe enti screening no ye stress e omo beba na yetimi ehu se yare bi wo so na yetimi aso anu ntem bi Oweri Bedu ekire de ehye ni nkranti a ema odi apomden dwumedi eba Assin Fosu me hwe se ye nuanom a wo se opeso obesom ase ma ene se osom ma wo mo ahoden a wo mo betimi e de aye adwuma ene ma aye mpuntu aba Assin enti anu nti wo se be kisho so bia wo ahoden a ode e be hwe bia ahoden ehun se yare bi asie wa e be how de bia na se be betimi ama wa hwere wo nkwa yetimi aso ni nyina no e de aboa Assin ma Omanfo enyi achefa e wodwumedie ni mu bi nsoso ene Adom Kasee kasae Nyame nhyira no esan se sa machine ekuta me ne ko hospital mo se me